yebua no ena ye pese ye nom ewa santimem ha ene Ghana mem ha no so amba pound sima edunan ewa Sompa 93.1 ye di atwago wo Sompa TV no so eno tika kire obi no obi so nka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no hey ene Adona Kafacha Powers enya asam ketwa ewa afidie we so wo kiti kriki akokọ wo mu ya ye ngro ne paboa da biara da wo fosa wa wose adaka won kan konkontema meni wose abetie sija so bobo yiri bobo wose bibi tum bibi na bibi betum bibi ewa dwumadie we so enya asam ketwa ena dwo na adwoada no na ya na adwuma ba no ya na anu odere pa o anu odere papa na so obeya ne den wokọ office bia otimi se adwoada na manfo pinu aka wanim asiso na so koduru ni fiada no paso a na omonim atetene na omo esresre nya asam ketu akura so Asem Mpe Nipa no ye ni danchemru so ye danso mu ye ko akoyanim yanim ten na ye ko ediako asem chechire chekese ba ko dafie ha nya asam ketu a enipa nye o na eduru ba bia katache obema ne kan ye seka kwoto se dasani woda mnamu a wo prese wo pem wana ka wapie no wo se kamera ha brani sei na kan ye blog wana ka dia bon po na ne wo aka mnanum epreko na wo be papa ma dasani no ekina no person oje no de ye na japade ya asem kese ya asem ketwa dwumadi obeto omna samonka sa ena the nation sank of alumba waje na adwa na producers awadawuruma wo kotie bese na yenya bi edeto aproso na yetu no sre ene abasa kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so twamani o nanso hwa ena yebegina kokko search Fletcher yebesese kropo twedi ampo basa yadom ode ne sa ebeka no na yaresa honhom no onfa enka no se ne mantampiam no ene nya yaresa de a yebesere kropo twedi ampo se wo hu ne mobo na onfa ne sa enka no wa yaresa ekwan so ene na nye kura nso nyame amane nsa so ekwa bi so wukọ MC a hososo a Kevin Oyata wo mo bo adwuma kajagum sa ena Azuka ne fa Nigeria ni bi so Ghana ni se so no wo patru ekwa America Azuka no nya asanketwa America dressing wo fa ne kwa nya asanketwa medical card ne se odidi a nam ka ne simu ane no nkire se sebia nya do be pro makaka ba be yo no se unye bibia no asibi sanse obi nim de ebesi wo kyena enya asem ketwa wo madawuruma Kevin wa ko maboni din na abrantie usika na onso ne hododo no nyamia pagya no na King David ana King Solomon sa abrantie no so wa papa MC ahokwan no owura mu agye so oboni mu ase wa papa opa anwamo nsoso anwamo one Azuka se makuhwa no se ya no mkofa ne hin etwio untimi entiase asem foforo koforo bofu mpa bema asuketu am yipebre na asa ya Aboagye fosuo nintin fosuo mini funtu mpa akatachie no srebia bonchena na atwetwe kodi awu atwa miansa ne akosa meti adwam na mde Sompa Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so kansampian wase kampian yeko akoyanim yanim ten na yeko ede ako na wuyire finance akofa yinchi abrante toni Sompa TV no eduru anwumire se ya wono ene chinchin mu na ohuyen wo television so aberwa ne bese Sompa TV no ani da hokrogen pa yani agejinsu yetinsu nani ema afoforo so esabi ennom we ne Sompa Asem Mpe Nipa no yafa chi akase enkoma maami afia Aboahema Afrisika Sterling Heights Academy wo Garnet grade 3 yemfa enchi akase enkoma no me baba no me maame sa no me fani ni agro kra ene o se dada me TV no ho hwe wo ya azemu kwa ku bibia boko de bibia boko bibia boko so ho ye kama pa bi ra na wo kan se me na obo makuti o se dan yo de hia wo se groove adwada na obi amu na nyame no kwa nyame no anu de o kan ubotum nye na adwada be na won se be ma adwada be na adwada kwa kunyame no kwa de adwada be ma bi anim yo ya fe ye papa
azaga na fo mo hu nipa mobo ya na o mfefe we ye nyina no mo fefe na wan yan kana ni ba na ogroche akoto na bia no ho a woto bi no o say we do mahu de mame o de nso me beto Ghana from ma ya o munyai mo pa de sedodo kwaku oba no we na adwen se ko beto nam 10 cedi Sompa FM se ma no se wo ma no sika so mfa nto adwane dia o jeje nsesa ba ono ne wo kwa ne wo ku bonza no monsa ne da wabetia o de bonkum ne che hani towi esa aswa na so ti ada so ne ko chance bonza onsa na de yinam ne gu nanim na bla kwa gu nwi mo mu hia na me de mare nam sa wo boa wo wie no ko gya bonten asu wo mu hu nipa mo bo ba mesi anye ye nyina afri Ghana fo ma me nto sabe wo mu nyina gwagu na na ga yaw na no nra me wo hwa na me wo fasefo mienu omma me aka baabi na panino wo mu no obeka chem se opese oware wanya ne ho kani okay do opese oware ne mum ade bi kire nadwen do oba ne se wanya ne wedding na ade bi kire nadwen a obebusa me omienu na ba anwafo no mienu ti panin na oware na mbusa se onkasa o se ofa we dey asema mbebusa we oba ne se menye ne wedding makanza komienyi ni fie oba nso wedding kwa amanfo de nam so enye problem so oba ne wedding we dey ye hyenene munyam emu obusa obebusa me se onsan paper one sign KM se no mama nanu ansi nam se dabi men sign se se amanfo fo mo dabi ko sa ware ni gukura na unkutwa mu a dabi e ka chense mo on sign ya wonim se sa de no se wo kwa akotwa mu ho nsem no enya asem ketwa wo kwa akotwa mu no divorce no enya asem ketwa eja wade no ena edin ya de to so se obi se fa wodin to me so se so ko so have David ana ko ya yansa enye iso yize eti makache mo fa se mo nsan Ghana eno nya de o Ghana na wo ko san dabi emu makache ne se oba wo sompa ukutade ayo mo de a okay mani ntie nie pa se wono oba to no sompa wo bu de wo kan woti a ajapade be ma ye bia no de a ani mesrebo ahwe na efa me da chi bu ni ho a om de dabi om do mo ma no enti sa no mabu an favor Ghana emema because wono oba te na oba no se be nsem ye na wa ye ni project na wo be ma no uko na one ne toa so a ma oba ni wunya hwe abusua pe na ono ye be ma no obetutuntuma ma ya be pam wo be ma na frifie na so wo be ma de wo ye a na se wo ko de a na busua pe ni kro na tutuntuma beje e de amade ofa se ba enti awade mu de me ka cho ma oba nso musumpa anna wo ba nso be ma nso so oba eso musumpa de ni buo ma wa wo ye japade a sabe obi somo a esompa mane bi okay na nya me ko san ti maka che mo fa se mo nsan maka che se mo nsan wati ezu me kwa probo wo so am dum kakra am sheda ese me fefa dum yeah na kwa aduane aba hwe banchi aba abanzu body aba na me na edwini bibi hu se se aduane ba santi fufuofuo no ya no omutum kakra dabi omuntum hwe ba go bi amani tua no mesi yetwa mo nya na wusu yetwa mo nya na wusu kwa body aba pa o ne nkwan so adanti otwum ta obekọ o dabi omunya asa omunya asa Ghana mesi ye nya na ye omunya aduane ba ye hu ekọ so ye hu sa na te okay the nation sank bibi abako ya le obo ni wi asna mayen de chema da bodu mboje di afusania ishania ni di ne kasa nka ne di ye dana se wasa akwan ne so na ye wi a ye di aseda songo pa ama wona o tie be bia ye wo bia ye se Awurade nhira se onom mo ona onka sa afo ni nyina serial callers adabiara da omo frɛ ba dimadie so omo se se twedi ampo nyankopon nhira de ma omo se Awurade enye omo kase entre omo ahye no kasa sa me go so mahima o tie dimadie Awurade nhira na afi so go so mahina onya ne ba bi ko na akosi bo so bra ne ho kani ene ne mani nyina so omo ni apanyi ne mema obi a ajo masri nyame nhira kase e de amo me ma me anita wo tetie ya kona yesu yentimi nkan wuram na ne ma nkotote emfa mai okay
futu sem no de utwimu tan enadwo no wo se Sompa Asem Mpe Nipa etu omanfofo na dodo no a wode afutu sem adwuma asi won yie no won ton kosoa na enwoma enkonkan emfama wo mu eno ti se na wuti adwuma de we bia Sompa Asem Mpe Nipa ne afutu sem no utwimu tan ye de beba sanse me ana meka ma asem se de odi akire no osua de odi kan enante eno ti se de odi animu no ne nante ye kama sena ye den anwoma be konkan amade odi akire no sanse osua ne pa de every ni ho na da bia ne de group otwedi ampon wo de ba futusem segment so odofo ena futusem a me de ebre wo no ma wabam emu afutusem we abapan na menim de ntie na asimi so saa orofo ena ye kan kire obi ena adwumire se you shouldn't be discouraged ma wabam emu de biada orofo dodo no a ena enkomo bia ma wabam abu dodo no a ena watin sembi ama wabam abu nene asem wa me kan kire wo dede bia ena adwumire se efutuo bi akoso se enkomo bi akoso na edi abambuo ebre wa brabo no a ena asem wa me kan kire wo so a pem ekwanim ema wabam emu de biada maami bi na etu ne baba afo na ne baba no eyo obi a sabia ku sabia nyaado wo wade ye ache na enkwada wo fie ho nyina esan ne ho aba bewo koda nketenkete wo fie ho nyina ewo na maami ne so ne nsam ewo bi ka wono de ko se ka krupo twedi ampom ma ne ba ku bia na wone ne maame no edi nkomo no asem wa ne maame ka se nyankopon kura wa num bi kura na ayedai unnuanom emma wo ho orofo eye maame no eya hie papa sanse afutu ane maame ankasa wo no ede ma no enko ba tan babo aboso na ne baabi ehwehwe baabi akode ne ba no di na chi akono na asem a wo ka se ne nnuanom enketoa ne ma wo ho na nsoso no o manabam emu ewiase de biada orofo dodo no a ene nkomo bi akoso dodo no a na bambu akoso emma wom ewo mabrabom o na asem a me ka kire odede bi ni se krupo twedi apomba se yi adom se wo bre ensoe se wo beboa ebam na watumi aturi ba ne bia orofo ene me ka kire plane enye plane fa se mo wabam mu si abotre nyame do de bebre Sompa FM obi akwa sanse kronko ya de edane so amasuku kura wo kwakwa wajan ababa betena fie na afo no so kwa mo animu a ye ka wiase asetani mu abrabo a wo kosuku pam a sese no wo ye adwuma kese a yade ama no betena fie no enfie bebrebe da bia brɔho na wodi na me ka kire saafo no se yade na ha wadwene yade na etetew na yaresa enya maya krupo twedi ampom bese yi adom owo bre ma obia wasase iso oho beto wate obi atena so nda bi musa wode nani ato wade so sesi a wo twa wo ya brewa worofo ye ka kire saafo no se emma wo mu abamu mu na setetefo no ankasa na wo pema ba wo hana mo branya abade a enna me hye ni nkura ne se you shouldn't be discouraged emma wabamu mu ewate wadwino kiro se adwuma enye yie wadwino kiro se yemfawo worofo enkomo bi na ekoso nti abambuo no de dodo no a ena etie ema omabam bu ewo abrabo yi mu nene masem a me kan kire obi bia ne se ade bia da wo hwehwe ewo wie yase awieye bremu na enya maaye no masem nyina me kan kire se don't be discouraged nyame ebe hye ne ho animonyam na se wo boa tete adifo no bi
na wabua tetefo ne bidia odofo aduru so wate. It's all about time. Obreso a Nyankopon obeyi afiri futrum na wadi wasi mapon maso. Enu temu wabamu mu ewu wiase asetena animu abrabo. Eye me modofo pa Osei Yaw Oforisuo 19 Omna Samuel. Mo wayade. Mo wabamu mu. Mamfanchi ankase ma me Sarakuba. Sarakuba boutique. Okay. He said the friend eni. He said pa na ye eni. Nabusi akinya ba no. One granny. Na se so kwaje mpa bo wache. Na wa wotu a we se na ye de mane wo boa. Ata na sho na Sarakuba. Ona koto no. Ona koto Sarakuba ona koto. Vera ho ye. Vera. Vera shito. Sanubo. Sama ho se wo de na akase. Nyanto. Me ko sunsun mi ase no. Wo pe shito ezu timi titidi. Then I don't know who kwaku. No, not the one we now bibia won. And you na say kai. Vera shito. Obi a ukoto shito bi as one who kon enye Vera mento. Vera. Dodo na wabura so. Uko Dubai, uko baby supermarket baby a wo so pe Vera shito. Vera. Vera. Yeah. I'm just for record crazy doctor. Was one ho. Crazy doctor one ho nkasa next. Se so for ko no ni nru ne wa creatina no oden. Okay. Nti enchia no. Rekoeba. Okay. Na menchia na sida beba. Sida worship center. Se no beba. Se na Monday. Sida beba. Oh, sida ye chia no. Chia na so fo nyina. Asa wo ba. Awo ba Samuel wo ba sida no. Ise o hasol pendo de mesi ewi. De mesi no anu ta busa mensam miensa dodo. Wo mo no mabo din se miensa wo. No so asem miensa din no ye bo miensa na se asem de akire. Enti na menchia. Oh yeah. Sida. Na menchia me sofu penny, sofu jima. Crisis life mission so kwa hu megim so for lobito kwa hu megim one so for mame me che omo papa no kwa hu megim so still ntimi nye na ho me ko nipa ho adwuma obre pa yaw ena asem na kan kan bibi ta to se obi atena sorry dem oso ope wedding do maybe ampa ama waba mu no do maybe a wankasa no so trase ne wati nyame ne kakra abambu ni de wo ho akani pa bra bo wampa obi adwen sa ampa ba mu so asem bi wo court asem ne nya nimwie no ote na bonten se wo de obatum ampa so ye de ne tum nti akani pa bra bo ampa ba ma na nko be ware sister yi wono da wada oba na da wada ba okote ne ba bi se we makote ne ba bi se ba ma no o fa wonsi ba bi a o e ma oba na ba mu bu ampa ba ma ne de ne sim e wo ho edume bi aya na yentie nyame ne nso kakra na wankasa nso hwe won kwa na montuo kakra because na wo ka asem bi obi atena sorry dem oso ope wedding Nyankopon wa mo hihye se kinchina yenye obi wedding nti wo sorry dem na wo tena se bia de bia no wo sum be ma no oba ye no ana wo hu no wo so obe ware ba wo so ope wedding okọ nti so bi ka bibi fa ho a abambu wa na ope na wabamabu ampa store na obi eye no unku akwaji sika wo de yebi mo wayade bate wo wadwin mu se asomasi ono nko store de ye de rem si hu no na minim se media mekwa saa na eden ebeyi o but man hu ni saa de abambu aba afi obo se wa omilo uyi ba akoko fie na one nkura etwa no do obo wan se store no to agu dabi ya saa na ye pese ye kire wo ha ama wa bamumu insuto wone bre ope wone bre sise on se wie bo pa sise mfutro ne ebeba saa na brabo ne tie etide bia me de kakra metima ka che nipa da sane zampa ama wa bamumu obia bia ne store obia kwa wade ekoye ma na nko adan edume bia wankasa sese ho se ede na ade aye obi nti nko ade de wabamabu ho edume bia yaw eye ne ankasa ene ede abambo ne ma ye ho because nipa oba wa kwan mu no wantie nyame ne oso ti asori dem tene nipa bebre enwa ma ne bebre ho no a awade omo wade ye no anase omo anware na omo to na omo twam no eye wo omo ankasa opa kokko busa wo mo that's me si bayo
nanso me hwɛ sɛ be ne brɛte ho na apopɔ me hwɛ the way and situation sitie obama kwa mu a me brɛ da bi wantie nyame ne me ne me brother bi a na sɛ be brɛte kwa na oni bi na opamade ni to no antwitwa so no na ode abowe na wakyekere yaw da me kohu me bra no e wo ne shop sister no wote wo na onye ni paketwa no any classmate wo twam and of friend was ana wo no ne the chanti de bia sister de twa no abetra wo sister twa no abetra wo no ma tomot no ma no no oja ne kwan me koka kire ne se me bese me boni din nipa so masi sister yo baha ebetima ya wade o was kwagu ba na me hobi a me ma shrinki se yare bet go bi mo me be na ya wade na bamu bu yaw didim se sister no so na dwen e woni tiri mu nyane se woni me brother no ebra na omu ko school situation na owom ne no ma na edai asesa enti wanfa ne no ma na asesa no anjeje me brother okay of force ko nanim no se me na obabo bra te me catch am na so on kanto so person ware no enu ma nko yie ba me brother ne kan me one of five for say kwaku asem aka ya yi o na me se ban kan chew enne kwaku mad woni mu oh ye nyina ne enimu say timi kan madam wo say timi kan me twa me hu na me ka je se wo ebetima ya me hu enimu asem say nyame de no ma bia to me se de bia wo say wo sa na nko mo ne kwakulu mba de bia me hwe mu di sa na mo hwe me sere o mo ye bad papa odwa mo an obo hina ama hu ma kwan bi na ha ye kwan ho so hu enti e po be ko fi o e po be ko fi we ne me se mo agro ne yedi o papa cho e fiefo yaw afi ko wie ye ko si ya ne se kwaku asema aka no abamu enne me brother no ne yere ukohwe bebi omote a na hwe me brother the way ya na ne yi nkase na epupu aba ene wo yesofo kra okay ene brother na yesofo aware no Ransford Obin ene e de be hira wade ne so me na me ka kiro sorry na way no e wo susan so no ana Ransford ana yes ana dabi de wo nsu mo no si dabi Ransford Obin si dabi Victor say nebesha so for Victor say ene yaw edu time bo ye nwia ma no san no mam edu time ye nwia ma no san no mam we die dabi o we die dabi wotime na ba mabuo ba no na ba mabuo ba ma no dabi enyame akwan unim ene me brother no we ye okay ye sofo one na yire tiaseta papam omu ye okay ene brat no designer brat na wobo designer shoe na wo she designer shirt na wo she ba sister na abana na ba mamu but so na ba mabu ya nke na bi anko na mo nti drume bi a ye nyan kasa no ye ka ho bi abambuo ne de wo ho nanso drume bi ye nwan mfiri ho ne ntie nyame ne mfa ye experience so nam ye tie nyame ne wi ade aka no nyame o de adwene na ye de amaye ye nwisu ye boss so ade wo yi se me fa na se me pepa ho a den ebe ye ya mame daachi ya we ne sa ebebo ama sa bambuo no afiri so ko okay enunti emma wobam emu de biada obi ase abrabum the nation's anchor ya radisha ni baby a wotie na onye obi akese enum to ni bi si we ntumi mu mabam we ema me mo ya mpase machia nso hwe wa afefufuru but nso hwe amachia entumi mu mabam no kore afini duye no obi etoma ne madi ya na wo ma be digura na ho odene ba ma no mu wabam oba tan wo kuna wu agya abusunya so aponkora no sika wo fie wo kuna abusunya mpa ba wo mu mfiu ma no mu wabam ade ye titiri pa ne mma na wo kuna digya wo no ti se odi sika ameka ho mpo obo brampo no mo chi mu nsa agya nipa na wa odi echusu nipa na mani mu wabam na so obi timi tu kan be dane fie dia awurade de mani bi beko so obi timi ne nam abrabo ma be dane businessman dane ne fie dia awurade de mani bi beko omuni agapade kase ntutu eno emane mu wabam ebusunya pa me firi mu ne omu ye dia meka ma no aduro kura me pa cho mane ma wotirim omu na eye saa owo so won so prepare wo de wani de no so abi anhira mma wo da ache nti na awurade ama omu di wani na sebe ya betima ko wani
koso na ku na abedi nkunim emma wo ne ye ne mu abam ampa mu fie ho no o ma me side nko an obi nkwa aburuchire o fro mo akasa fie o mo be kan de ya kire wo no emma no mu abam na sabitafra chenye ho nko an ye tena bobra etamu kamo mo be ba behia wo mo a memma saa ne ma na wo hunu no emu abam de biara da etom de bia ba bia duru no aye critical aye ya otu ani a boafo bi ani ho amane mu abam ye jeri wo 50 million hundi ye de wo koje unnim pa se wo fa bi otimi de chewa abontene bado ofaso woni kapre ampa ye koje wo dini awaka ne se de ayeka mabamabu amane mu abam etom de bia fiase ya obekọ na abekọ agohia wo boafo papa bi be ba visiting papa bi be ba ba ya papa bi be je mobrofo ne ma so de be prison obeba bete wo ha no adane wa brabo ndi etwase wo kopio emane mu abam ngoka ho aduro ngoye ho bone bia emu abam mu media ne awo ye ni mu abam o efie na ye nyina akọ han dan wo mu no a enye ye de ye han dan no a nko wa ye kokoti da bia pra no abepra ya chi da bia wo to nyom pemakudia no me enu mu abam o me mpa ebo kase ne se metimasi me de ne matu afiri sa afie nim tu de da bia betena ngofo fie no apemakudia akontokwa koso tena no no hyebere me man no mu mabam udi matem na ahe mache fie wa ya 5 years o mache fie wa ya 2 years o mache fie wa ya 10 years o me wo vision bi set time o kama metena me fie tu de ne na wasenwa no a di matem kan ya wo pe bia sister mpa tan wo di wani badamane mu abam udi eno achi abeto pressure ma okurusika ni fie ye sister yi de ko peba bi fufuro mi de ko peba bi fufuro won hwa mo de ntoko beba wade ni ma force agya sister ne ho nti usu nim so okun ho ntene tenamu ate wo de mo nka ne nkwase asem bia one day obeti se wu bi ofie ano obeza hye moko abepase aduane ya dia beko ntokwa no ama gate man fo na boro na mena hunu ni suba mfia ewo ne so ema we mu abam ojuma ye ni no asebetafra che yetua mu nyina aka obi akatua nya obi de aye tani ani bren ema ne mu abam o kosoa na fam na de ye papa bia nso hweda ho kosoa koden na fam wo fam one day wo benya ne be mu asere one day wo benya ba bia wo kwa wo ho betowo akwa kodua na asomdua ba ema ne ye ni su ne ban no ema no mu abam ema no nsesa wadwene ema no ma wuntu ana mo nsese wutuo prot no giri se wa wo de yawo ba na na pese oton ma obi osi nipa no aba ho de oyesikani ntimanya ye obekume edu abamu bu emu abamu mu ade a ye wo de ya no so obi anko ama wa awurade beko ama konkodene na ansa beka wade memu abamu mu da biara da abambuo ye yade woni pa se wungu yi a ade ya ne abambuo edanse bo a ne yasie biebi asipen didi enti na wo mu abamabu ade a ye wo de ho edi enti na wo mu abamabu sebe e wo ade a wo pe na won sankan ye ho edi enti na wo mu abamabu sebe nsama nipa keka fa nipa ho waye wadwen se obeboa wo bi afedi wabamabu se me kote ye ne yese wan kasa mesi o obi na se nipa kro chiri no se nipa kro tano se nipa kro mpena se muni idea wosi anu nti wo mua no wabamabu bra mua na wonni manipa no ka wontie ne obi ka se Kristo so odo ne se de wutie biara ndi se oso udo nipa no ampa ena numere ya dwen sa kira wanya se mentimi ne nante bio mentimi ntu ana mo because yese no enya nkomo oyede ye obi ya mfa anya wondiko ne kobo nipa no se de o ka kire no se de o share ne bona we hu ye ma ya ba mu Sompa FM oni ababa na nante ache wa abrabom ba bia mo bo bra pe se mo kona mo kokodudu no afede wo se mete se badakora na otena onya obone ono otena onkasa nti awda utim so a supportive lady na anete nanso eduru so obeye ne ho ade o se o papa se o maame se ni nuanom kora se na damfu bi ne nam wo se na bomochichi frinzo ase bega se danjema wo yenye akinye ne sentiment wa no wadwem bone ene wo tirimu dada me pacha okone ko ye ne ho ade se de se fata because enkofo na se emoaba mu na ntwe ho wanhwa ba bia bekọ akopie na nya ba bia wo pe na moaba mu abrabomu ma bambuo ben wo a untimi nye yie o ma bambuo ben wo da bia akoso ade ho a wo besan adwuma na waye no 5 years and 10 ye no adwuma ne ye ni 6 years ansa na 10 aka 2 years pe na afa wo beti asim na hu sika beba adan na wo pese wujai ubie store no wo area ho na ho mie
afeye nipa betretna wo mo beto ade ama no afe na wadwena kan cho sa ade na nye ye ndijaye wo so nim sa sa amna na nipa ni wonti ne yento se ho abie wo begia ma obi abaye na wo wasa akoto sa ade kro no abi me ba cho memo abamumu wo bobra emane amanketengiti bia wo abrabom entwe nsan emane ade wani hunu ntwe nsan memma sika se menkoyie ntwe nsan memma nkofo adwene nkyere entwe nsan ewo ade a wo free sa bebo wo abrabo na be mu akon wanim ho so hunu ne sa obekọ bacho wakọ airport mako mprenan visa ba ko nsankan memma no mu abam ne etosu num no ne yede be ma ho ne etosu num na abehia aboafo ne etosu num na abehia onyankopon enti mensan gase ade omuye bia na age agu nti na metena se obi akodu ne etosu du na ne nsankan ye enti mu abamu security na wo ye ne papa emu abamu sa akora ne kyen open no ba na obete tia da bi baby awrade di wudi aye no nipa ne bua na wo mu ade enti ni wo no achi makom nkwado ma ye kakra wo betim na awrade mre soma wa onkoso nya sa security adwuma no okay se hunu sa ne ma we nyina abrabo ba ku akonanim di ama na ne ma nso so atimi asiwie nyame hira se otie okay anuti emma wabam emu da biada ewom se wahia kosempa asema meka akiro ne se sabambuo ba pe wiye die betwen akwa akire enti ma me papa minua ba minua bema ma wobam emu da biada pem ekọ wanim na shebre sesafo awurade no ono ene betumi akon agyew. It's all about time obreso a obekon na wagyew. 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 yenko homane so na ye ne ahwefo ne yafrefo enso enko twetwe wabambuo ho enkomo. Hello Majo su eburu katachie bibia abakọ de ani aburuku we dey tiamo pa ona tamo na di lumba mu na le tiamo no okay o de dia ta ni de ye pa we dey abeye na abembu de e kan tin de pipi na iwi ati oba u be mu akala u keniru o to no ti kete so popo pra kwa dia e to nye pipi so ye wa de so be ma wa be mu bua titu kata pentene kuti unkomo treni pepia isanka ukodi no binipa bepua bo akati no tekwa tan ejede fi kumu jimi be kuko eni bidie ni ayepia ya kumanyame yanko tinki nyame be bua de ba no okay dasani betumi abu abam enuti na mi show nkura ne ene anwumbre. Hello wani o nyame ti ase jo be abo dey oba o da ba bi o da na yenti o jo be abo dey wanyale say wo from me ka to de ne ko do bo bi o da me nya ko wa da na se ya se mo wa ba mu ka sai me sum nyame ma me ya ma yale ya de ko wo ala ma yale ya me ho mo wa ba mu mo wa ba mu ta me fe de bia me fe sompa ma yale obi ni wa what if for friend say oh sira kola o di say o da sompa mo wa ba mu kwa na ya se sara ke mba ba go so ma here wasi na ba mu o ba kana ko no kwa dira ta ma sai o na ba mu da ba kana ko no no bi anya na minia o fini o chakwa no mi chakwa te minia o di sai na ba mu da o tin fa eto minia ko mi ni ma fofo afro de ti ma se mi o ya ni eti sai na ba mu da yo omono nda de mo no wura me ma fa wa ka te se mi ya no obi o ko no yire wayale baba mu muda omunu ka jamse ala mini yida na miyare yana obo wayiro to wayalo baba mu muda ayo me ko jo space wo take ko jo take ye ko enim hello good evening majo su eburu katachi baby afrefre odi ofo me pato asun ye senigi no okay ofo
abambu die enye because o here abambu ama kufu bibiri sisi aye so ma black wapem ba na nke ni kwan se e ba no sa enti ye be stress abiti be nyina no obia mfa ne nan si fom so bi ebu abamu a e ma na how because level obia duru no so yere ho a obetimi aduru e ho enti ye be stress obia ma na ninda obi obetimi akosu asem ho akere no you said you be kan fufu na bu abamu but I was a woman say Ubekwaku and Esan say we don't say Ubekwaku and Nima near say Pundish about fan. Before me could be letting Chamadana for a bit of media station has said a honor would be a change sympathy Mudana Mawan Pa Ghana Funya Echam Vidamasi. No key. Hello. Okay. Hello. Kevin here. Papa. You too. Okay. Mama obemumbu bibi obebi amema obemumbu se yebon so waware awo namba oso na minyankopon ba ma oba se ehwe hana kwatna asoro no yo nyamsumni nanso na enya aba bebi arada nanso ana anketi akosusu ni nyamena Namima aso na abanasuna na nyanya aba ana akosusu ni nyamena na ma nyamiche ne ba ama onu nso na ni ji ewie ni peyo enti bibia no mema obomumbu bibia ebia no nyegidie mema obomumbu medamos No key Kevin no koda ketwa unko nsiani da so kan wasem koda we hello yeah Lema mo ni ajuma dase Viviane don't came to official text about. Ujina run about no so pe. We run about no so pe. Obiri kwamfo no che ne statue no esi ho. Esi wa pampe. Pajani ti ahwewiem. Ba eti de ahwe. Bodu ya ne kura no. Viviane so kra de. Na asantema tumi sikadwa no waso firi suro kura no. Asantema tumi sikadwa so me. Asantema ti ase. Yeah, no ti kan ko so asantema. Na ko pon no bua ti shabu ni anu se na ki e da so ni stu. So boy akichi. Asantema ra asem so se ti chabu ni. Yeah, na man kwazo. Na ko yo. Ye. Yeri ni tawo to awu. Ko mo bula da ya ko ko. Ya ko wo ti ni ma exercise ni ma me ma ye no. Yo ku ana. Debi. Se ku ko ti ate. Báwo ni mo jìdí ẹsẹ̀ wọ́n ti ní mà ẹni wọ́n bá di à ẹni ọ̀dà sẹlẹ̀ mú ọ̀dọ́ mi dá. Wọ́n tí ò sẹ́ òde kú nù bíbí abẹ́tìyà ìyá nù. Bàbá bọ́ mi ń kọ́ yìí àwàlẹ́ àwọn ọ̀sìká ẹni ẹ̀yẹ yìí à fúṣù lè káṣí òun kọ́ ẹ̀kẹ́ nà mí pè. Akọ́kọ́ tó ń bọ́ àṣìwẹ̀ ní kílámù láti bèbè. Okay. Hello. Oforisuo bebe. Yey. Ame die tun granefring graizo. Mr. Enoch aka Nana One Collections. Bakope. Oforisuo. Yeah. Mo fancha me be se akromfo nyina nkuran. Se omu nyina omu ni matai. Se wakokro no bo na ya chewo. Na ya jeru 10 years akawa kwa 2 years emo obamu aso ya meka no eya mesere bata Asem Mpe na meka no mesere se wonso a opesa fe na usi akro bo no first one no ko 10 years Sompa FM also try reko be 50 emo obi obamu na emo mu a wo ya de pawo asase we so de ewo mu ma mpefo na ka se ewodo a ebeba ade papa bi odi esi woni so abrabu mu no emre renkrabia ene bekire mempere ho abrabu mu emu obamu mu foso me ka se monam de atwato obi ye na de se wotu kwan figa na kwa ama na me okoye nkrata ye ama ona se manfo gini fika na ni efe ne se mre no so ye ne ono ate ho na ombe fa no ko ye se ose obi keke mesere o mre so anyo de na beka
Yaminsro be na on to be a jidin. Okay, enti ewiase abrabɔ no ma wabam emu. Hello. Yeah, hello. Maju so ebru katachi last caller. Sabe pato, me pakasi adaka. O kasa free he. Pan ko adaka we be demu chawa. Adabraka haya. Pan ko adaka ya me demu chawa. Katachi yentie o. Parce que ma base me bon ma poso. Lambe ye me kakam ka to mode. Que ye bo bo sala ne be mo, c'est aso fo ye to ko resi momo. Mo ya be papa se bon ma poso. Chamo para iniciar da mulher. Eno tin sam twadwuma ye ni amu atembidie ni muduabo nyina ye meaba mumu da bi o ye be ko akoye ni maka no korenko a yemfa biem embre no asem cheche kese ba ko da chire nya asem ketwa na ewiase wo ye papa na ye ana se wo anye papa ene ye asem kese pa wo asem na ye be ka no na abrɛho asefam so ye ko computer so dwede emna sisia and I'm a task, the enemy I'm a tough Frank enterprise. Task no, me person me di hini awo me fienti. Aya na near ma me say me fienti say me task. Me WC, let me show set no. Me pen ni popom any the better the amame. And nunti and I'm a task, the enemy I'm a tough Frank enterprise. Task no, size be na open 60 by 120, 60 by 60, polish and rustic, 40 by 40, polish, unpolished and rustic. When you have your focus Frank enterprise now, Wolf Towers 30 by 60, 25 by 40, and so when you have washroom floor, 30 by 30 sizes, and desire who will be our panel. Open your be now, but the season I hold also there. The water closet I would be open your kitchen sinks and the taps I would open your washroom basin and then the cabinet, and the Turkish doors, papa. Ori koto ofie na no a confront mu ko wi anso no Frank enterprise na obenya bi se no so be Frank enterprise awo techum market magazine road and sanabedru Bernard filling station no abrosan ye le mumu a ho na Frank enterprise ho na na dia asem da kura ne se so wo bulu is bono ene ahafo e kwa akopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a ento wani nko ba bi a se do we be Frank enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa me say ye ka Frank enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert enra ho na metesa wo ba no se wo kwa Nada. Oh, woko suku. Na yesi ejapi aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma. Me say, amanfo akọ no. Enya gro. Ya no ho na de won kosa no. Oh, Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa akwa ama no ne de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there.
na say you visit and now turn so a woko Dubai, Canada, UK, USA, Australia, any Germany numa wode obeko. Say ya juma so a wode obeko Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Hwehwe chira kwan e Kumasi, Asafo Labor, Runabout wa, Enkran, Kanachi First Light, Tema Community 18, Lashe Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, Ewo High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale, Teaching Hospital, Takrade, Market Circle, and our offices, our my bebre, so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Yamamwa Fisher Pa, Ohinini Adazwa Ministries, on the Women of Faith, Ray's second annual national conference. Yede Bremo, Winim se, Odasani Woba Brano, I was also Aba Papa, and Nontina, Ohinini Washisha Jumedie se, the Atosunim Pre Numui, Sujedia Namo, Naso Abapa, Asem Mpe Nipa, Aye, my time of fruitfulness. Ye Edia Free, John chapter 15, verse 5, Afenso Genesis chapter 1, verse 28. Ebaso Memenda 8th November 2025. Anopanon son pepepe. Yeshiemu ewo KNUST Great Hall. Kumase. Yatson Safre Akasa Mafo. Apostle General Moses Osei. Voice of our ministry Techiman. Minister IBJ. Minister Audrey Ejapon. Enna Prophet Amofa Entry Henry. Ajomtofa Pabna Nyamengo Stra Ewamoso. Ebini PSA Esther. One Bonyom. Mentiasie. Afe sorry Ajumtuni Abnam Ponsa. Women of Faith. The Lord is so a victorious banner. Eradin Shra Entebo Crosso. Say ya wana wosheshe. Sikasam Ajuma say Tuji Dianamo. Or Hineni Adazwa Ministry. Sompa TV Kumase. Jumedie Eye Bola. Only we define everywhere. For everyone, yeah, the luckiest everywhere. For everyone, yeah. Only we define every day. Area, Yama Ashafo, any at your phone, kwa babim, eba sompa Asem Mpe Nipa so. Asantama dia tumgana man dia tumadika ka cho sisi ba po me teme ho ase na de badwuma die wi so nya pen po mesi bidania dia ma kama ene papa ye yasa asem osi o asem kese si papa oye papa na ye ana se wo anye papa na ye ko ma bibia die o eduru ba bi peso jeta wani ase na ahwefo ne atiefo ne ahoho amenye omu show wi so no nya asem ketwa dia saketwa beba ha ne omu wi amemo masa because masem no madinku ni mawie man na susu se yie enya asem ketwa Kevin ye twa dem anya na amanfo nsa asem na meka no nya ntro na mitwa mema mo akwaba Mohote saying, the Akeni, Selo Betumi, Sana Yamia, Sompa FM. So the Musi so no dear. Mammy, I call some bed now, they abeda some passing penny pass a young commoa. Your friend was saying, move free him by a shahi in Riamu, I show. Into na my sister any ni kunu etu kwan e na omuja omoba e wo ha wo sister your friend is any kunu your friend is say e friend na makopia no omote ehwa ha nka sho ne ebu akwa okay ni any sister bi bom pa ye wo park so enti no e ma ye be build ayonko fa bi enti wo ko no na ne ba be market wa ba ko ni oba na be ma panyin enti no feel say oh hia panimu obia na ni afi obetimi ahwe no tini ba no po no da boarding enti no omakwan a no okọ manadam for ma me ne ho ana yekosia no ne ne bompa ye no
Enti no akra so no di 4 months e wo Ghana sign na omo koto maame e wo you Twomuja no wa ha akoda no ne efre ne sei Simon ne number 4 kan Simon aye dey so say your telephone ti sana ye beka no enti no Jan maame no e na che say akra ne maame na beye anbenya ayonkofa ti akra ne tu kwan no nya che say Simon no wanya mfie nan me pa cho sa time no won fie dunso 17 ne maame gya ne ho akono me pa cho man no wanya 17 years eti ne one maame na netie me pa cho man maame ne ye frɛ no say Vivian yentie o enti no otu kwan no che say oni maame no o wa ayonkofa ne de obi ntimi enti ni mfiri maame ne ntem no ni maame no enkomodie de obi anim bi kopem say last year Simon maame ba Ghana ye maame ba kubu ye maame ba ye ni bi so buy no and what the Simon car so for $2,000 in bre maame no eye Vivian no me pa cho eti mu ho no maame bisa no ho asem no o che ma cho maame say wa maame no age Dubai kejetia store a maame ne ton to ma wo na che say Simon no na budget store no e de ma Vivian me pa cho ani esan sen ne maame ne papa gya no kwa abrochenti obepe maame Vivian asem aha enti no wa maame no age store ama no maame no na ehwe na maame no say ono na wo Ghana ha nti se wanfa ni din anto store ne so a bibi ni ye pesto wura ono wontimi sa time na wontimi ntwa ticket ma Ghana nti no wo se ono na di ni din eto so nti maame ni din na wo store ne so store ni din so but store no sika enioma egum sika de akora no Simon ye maame no no ye ma no om de nkrata to so se ye be ya adwuma ne ache mfaso e wo so ana sesei me pa cho wakane mama me ne nyanti aye ntisi se o maame de o obi on tena brochiri etu no ba Ghana na che se if I wo obi adwuma na mane maame na maame no che ne se wo ye bibi dia surprise o maame ye mani hunu enti no na wonim se daache maame na be rane saa adwuma no ekopem se o ka kire maame ne so pese o maame ba mu bi ena maame ni bi sa akwa ne say ade den na esi ti na opese o maame ba mu bi ena o ka che ne so pese o mani ba mu bi san se ntoma de ye ma adwuma enti no say o maame ne betimi ama na ehunu se we ye nketo we ye akese we ye say ena free ho no ena asem ne fa so ba ye maame ne say onu de onu se store na akwa ne bie ma enti no on fa store ne ma akwa ne no de ama ne se Simon no ena so ma mo ana me pa cho ani se na Simon no mu asem na wo kan me pa cho ani se akosi se poten akosi se maame no de wo store no de eye ne de enti no on fa ma akola no ni obi ani kontabuo oni onye hwe mu obi ya store ne de waje oni Simon no kura ni kontabuo me pa cho de na akra ne de o ka se wo obi o te ne ba bi na akra ne so omnye adwuma enti no obi adwuma ama no o te fie no wompe enti store ne de we bia ama no okay ya go 21st clinic order for a sciatica 21st clinic nko ani timi tu sciatica yade no ase order for sciatica yade no entim yade ye papa se osu pia sciatica no ebi betumi ayewo eno nti ya no aba massage wate mai umbeba massage o 21st clinic na sa sciatica na so sisi afasire mu na akokom akosu na sintim yade sciatica ye papa orofo bibidro so e de tu sciatica yade no ase yade bibire bi ade fru twinwa no kosu na ase 21st clinic ye fa koda wo mo mfidie laboratory ne scan massage no omafo dodo no a na eba 21st clinic massage no ene kokosechi wanchi ya wo mo a ka di eye no 21st clinic guto ene massage ma wo say yes unti no nyina no emoja no edi afurusane pa 15 branches o ene wo Ghana mem ha esa amanfo yade 21st clinic orofo adano memeda kwahwe de ye ma kunafo ne nkoda wo ni fie dungotwe no na efe kwa yesi mo bagye duro free o ma bagye ko sa na nyankopon ne mawo 21st clinic se men kan kira wo say kuma so ba hwan overseas ya dabraka ho ne Sompa TV Sompa FM na wa abrusa akurumu obo ase kanse quarters call junction en krambe hunu ho sunwa ne nkranza tachima 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 3 Herbal Center wona dia du papa bia badwa so na adura etimi tu kokwa ase ema tim se ase tu deku no 3 eco capsules kokku master word of enti se kokwa aduro bia manisa wanhwe yi
Obekwa konom sa aduro bebi no wankasa bedroom kura no obegu hu animu ase eno na wanhweye o man beka se bia dada wane nim guase pii orofo edupa papa 3 cool capsules cool master na make am fonam dia ma over the counter for betuma kofa bi na waton wate so mfa so orofo ye kokolina ke ba dani heba misty heba apidank ne ko to aduru bi fantu cool kwase 0546 107 107 0546 107 107 orofo so mpacha de na duru hobie mu ye kumasefo mo an yesu kire mo ye ni suo bawo so mpacha de no sa duru hobiem na Trawa Media Company buy no fa so mpacha de to ne ho so se he emakurafo yem wo ntoma no mfankata o madagya so nkwada o maame no papa bu agya wo modofo yempem anwate tomato suo na yemfa binsi so no mredi nwu wo mafuru so nsere ya na abroho yempem pabo ne tade nsen kodei eyemu ana mo yesa adoye no ede maye orofo afi wedi na duru ho ye twemu a ne ye gye ha Nyankopon ahyira manfo pinu nam so mpacha de so sanse wona wonya yafuru ngo bakra no de ntoma ne sa anwoma bi ba bompa yegusu no nyame ye ma won odofo ti ho Sompa FM sika famu dia momo number no 0598559802 0598559802 edi beba Trawa Media anase Blessed Foster odofo yenyibi ne fa mammo ankrafo ene enkodai. Women of faith was the Lord is our victorious banner. You men of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Na women of faith were ne wahini adazwa and na kamanchiri mo se share. Ye ba ye mfie mienu ne second annual national conference no baso. Kwame Nkrumah su apombo ho na dwumadie wi koso. Na Asem Mpe Nipa de dwumadie no se ye funu no do benya bi na de awoba wo. Onye bonyini de biata. Enu ti women of faith manyina bedi adanse ye se de omusie nyenyem no awreho. Omo se he mensisi bu amu ye benyem kura ye hu wo mu gidie se fagidie ta akire wate na second annual national conference odofo fa ahugim bra memon paye no paye ndim paye sanse se nyakopo ma atetefo bi no mtimi anya yafunu wo bade a second national conference no odofo bra ne mon paye kama pa na kasamafo awodwumadi yase prophet pa wo firin kran neba AP General Moses Osei na anyuntofo a wode anyumto ebema krupo twedi ampo basa yi adoma so refri na henwa mu no na wabaye ne nsenche ne minister IBG minister Audrey Japan na anyumtofo kuku dan anya asem ketwa kra PSS ta ebadwumadi yasa na abramponsa omunyina da eba adano ebeye hupa krupo twedi ampo tumi mu no obeche ma ntifa ahugim wate adansidi ekoso anya asem ketwa November busumi ne de toso enwotwe na sese obu na osese a da memne da anopa nonso na dwumedi ekoso kwa Nkrumah su apombo odofo anya asem ketwa ntifa ahugim wate women of faith omo nsenkyerene na nsenkyerene no anya asem ketwa kra no VG studio se menkanto se aponto ni abadin to ni ayo padia na opemfo nyina ebe nkai dumpe video wa no VG studios na camera padia ene no video mu obi pa orofo se open no VG ekira kwandia owo nkran yo malama base first ko street ni mu pe ho na no VG studios owo yemfre wo mu ahoma we suwe 0574715778 0574715778 no VG studios na mekanfo na media ma Apostle Dr. Megachi se brei na Apostle Dr. Megachi na bakosem kakra ne se nwanwa papa se yawo no maternity ne nsa awamoa ne obam na haban hiem ye Nyankopon be ye onte ase da biada haban nim no ono su nim haban pa Osei Yaw Oforisuo bemma me de yade bia me sewuntin kan yade ho asem dro bia na so tu widiem so yade dia ye me Apostle Dr. Megachi me na metu yade na se na me de ama ho Apostle say wo sayade ankasa pa eno ntino sayade nko ade ye fa medan Apostle Dr. Megachi de hu kran se esi ne kura wosa no eno na ehu no makro ene wo oni o police station no ene bo ho pe ye ko na Apostle Dr. Megachi onko ye moa e wo sa akwa ne so Asem wasi wa santemem nipa bi ya dufuru pe o no wanhwe ya wu say na Madam Vivian ono wo so Dubai hobi no otontoma what fa he me pa cho ti ko foridua bo akwa ko foridua
and also Simon no de store no haya mano na wodi sika aba bebe hyemu no wo se store no kra no onfa mani biem na mabusa Simon sen ensen kan be no ne maame ne kan ye mo ye krata bi to so ba chon krata asem de mo anyi bi anto so nemu no omo enkita hodie wo ho ai kire say akra no wan bi ama maame no obi say omo nya adwuma producer mo banya Simon na mo frɛ ne maame kakum yagene kwaku anum tino Oforisuo Aboagye de bia me ye adwuma ya no mo ntemase papa kenya Simon no ankasa nanum asɛm a sanse so ono ana de sika no baaye eno aba be han so to da no de ama wo ekwa bi so kra no eye partnership na kiyeye sede ko bia so benya bi na ode atwa nanum na kriwa na de so ose ne maame meta acho na monya adwuma adenti na ho pese maame ba ba ya adwuma ne bi mu eya asem foforo papa yenhwe se benya Simon Simon no na menya nanum asem a wono na evrezi sika no na afi yenko emfa nkoye ni we ye Sompa Asem Nipa ne kura asem nko a ti ye nya nanum asem no dia na ne madam Vivian de ode ba no ya prepreja senso senya Simon na di sika na ma wa momye nka producer momye hwese ne mpe maame no Vivian no obekasa won kasa na amanfo ho adwuma yeye ai wogina so hello Simon memo akwa baba Sompa Asem Mpe Nipa adwuma die so wo Ghana Kumase me va Simon maame ni Simon class about 5 wo okosu no Simon maame na ka say our class Simon maame na ka say mpachon wo me yese wo ba Simon wa ya adoye na nadoye a wo ye no enya adoye a ode ema maame no so woni di hunko wuom na yese maame no ode Vivian wa be han so to dan ewo Kumase Dubai na wafa ntoma gu maame nim maame asem ma mebu say wate ho abakose mo ba Simon say no ka kire wo me pa cho me da se bebre se de me di ye fa me amba pokua na Vivian ye me ni ko sia mpaibo ase okay no Ghana no enti no me tu kwa no American na me kundu people no be wale ye enti yense me de be ni jalo say 1 year and after 4 years me dey ni ready for me name back to apa no ye ba ye 4 months pepe e na mo dey ni ye na me ma no aba pani kakra na ketua na Simon no enti na Vivian no de we na o si bompa ye ni se de me ni bompa na me se me nwa Kristo ni enti no enye se me de ba na ma na se onkotena na ho na mom na kwa no wo Prempeh College enti se o makwaya na visit wakono ho na so mo ye visit ya na visit nye so no na ko o ko visit na me na me mani skama na didi aduan one lady ba ko lady na nkasa na eye enka me no ye close ye fa na Regina eti woni ne me anu na me di sika ko na ma ye aduan akoma kra no eti akra na ba ye no oni no kasa eni me bebre ko so ema na onya ya contract na ofre mi kunu ejiska mi kuru me handa ama no ama me ko huni mi kuru ka me say madam fo no ina mi so na say ka ka kire me Sompa FM di mi frɛ na ka kire ne say won mi na woni mi nti say won ya bibia ni ba so ko mi kuru anim mi na wo say wo frɛ me si Vivian bedi di matam ensem die ono lady no nanu ati ankasa odi matama ne baba ya no oso e doctor ono so be di matama blocker no me ba ne blocker no na nam wako network Ghana no yeti opa eya na ensem bi se no ya na akwakwa ye bibi se asa wo abusua na asem ba ye no na fedru sa ye de no wo abusua ba mu menye jimi fo kra me ba no mama me ne hunu se asem no menimu na so na menimu me kwa ya ba ko o ka kire no se so no wo ya ma me na mo kwa so ko no me ne antin
botimi akokwan so eti okokwan so no na sika no fa no ni Simon wana e be di surgery oni Simon wana be yesa nkuta wudie no because Simon ka say oni de opesanka wa ye emu eti ka mu no yakoto a na wa shepo de akoma no na wa ton so this kind of back and I'm going to say Regina na ko do store ewo Dubai ho na wo se entima no ko it of say emu ye entima no bi and I'm ban this kind of man no o sending the sika 500 million again na sikam over for na man was say enso eti mi ante no wu ye no a ye ba Ghana no na me do 2000 bre no ti mi ba no ko for na ma na store ne manim na me ka tell me person me store no bi nanka me return empaboa but we are store no mu ntimi person enka ye feel store no ka tell me say oh this ama da bo na wo de empaboa no asema me kan na Regina no wo ho Regina no Dubai ho bi no ana ka tell me say me first kan bi meka ho na yamfo ni ama no yamfa lazy na Regina no to lazy no ko ti me first kan be kan me ka tell me say embody force eje ekodidi no ba ya yamfa bi yanka bi mum etini me first ka bi meka ho yenhwe we me ne ko tena ofe ka tell me say di say be na wo store no ho o ka tell me say store no de Simon ne ka wanka enhwe bi anem wonim say efie adwuma na ye eti ye efie adwuma eti no eka me ma no 2 years na won fanya adwuma no na so ye adwuma no 2 years ya emfa so a e ba na ibe hu de ye be ye me dwene ho a set bia me maje 20 million 10 million e wo Ghana ho eti ye mfa mpushi na adwuma no enko so eti no me samba me fu ba Ghana biom me be na me say din na odini di aye no o se odini din ye e wona ne bufu ye no eno say anya sa na ye na kan ye e Simon ka say store no ya ma no and I'm say na ta ka Simon ko ka say wa ye store na ma wo me na ne ma me no ye say na ma me and anka wo be ye store ma wo amekwa mini store ni bi only a store no ma and yes an agreement in it here if somebody said you know o see you ate me ko store no ni wo ama na me fa Regina ka kire no say me pe say me ni Vivian hia no so on there or want me ba ye na me ko na e na me ko store me un store me un ba bia e woni yie etileti bi na da bi ko si so no kire me na me ko ho na me ka say me say o te say di no ka kire me say store no de oni me ni bibia ye na Simon ka say wa ye store na ma no enti no store no de o ka so be ma me na oboa store de ayane de and I'm say store what na me discover woman wo ji fa ne magumu no o say ani me papa woman me ba Ghana me ko ho me ni nwa na o te no ma abana ene ko ye o ka kire ye say Simon ka say wono no pe container into what container na ma no wo ono no container wo wa bu akwa ama Simon into store no de e wono no de me papa wu ye na ye no kwa wa ama e ma ne de nkrofo free edwemo e ba store efie e wa hwia e ba pa ya chaw say store no enka ye mo ba ka say ke me ma no nye o so wonti mi ni mi nya adwuma ba de ogire mo an say store ye ne de ya me dwene wa me nim genti mi nye me ye da ni nyansa bi bebre ametimi de aye ye tie mo na me nim nwa no mo kasa aye na say mo mfa medamo na de mo be ka no na de Ghana fo be ka no de mo de to ebe yi no mo mfa entotoa entomaye tina ya no asem no na trese mitie wu yi a sika mode eye soto no nyina no eye wona obasi mo na mudi sika no bae me pa cho ye wo photo ye wo nsa abroche de bibia nyira sika send man no nyina ye wo details nyina ya send ni nyina ba menese ya record maami e wo mse wo di sika ni bia ba na me pese me busa wo se Vivian or the sika ni bi bae e na mo di bi bae ana se mo ana mo rezi sika no na mo de je so to no amosa de ntoma ni gumu
wa fa sika de bi ama ye ya na de sika no ba be ye ni nyina na wo see what 100 million aka ho 100 million na wo de ka ho no so see mo de sika no bre so for ba ke for the prince say on fa sika no ma no na on fa nya adwuma eno ansa na be ka se store no etima store no ko Dubai store no etini fa sika mra na on fa to Dubai store no etini sika wo de ka ho je sika si mo no ade ma no se ka no fa nya bibi ana wo say wo de ka ho sa na wo ka na osi Vivian oyobusuani anasa na ne bompaye na hu so bi empire boy yebo ena me busa so wo ka kire me say Vivian no so ofri abu akwa menhia anasa abu akwa strema so ni fie ankasa kra me nim ni fie tu uni ni sia on pai bo asenya sa ba cho hai empire boy na ye de no ko bompaye nyame sumponi o okay etima me se dia opesa wo je wo soto ni free Vivian sem me pa cho me se me je me store free Vivian sem say me ye moja je me man anka de wo yeti de opoto ma na fie no onchi so de bebo mu na odi eni atin and I say off odi to me and eje ni sent ni panfo say pata papi to ye de mra na woro etin for a free some e ko idie se mo betimi aboa me dia me je me store free Vivian sem yes isi sem tini edware ba adwuma producer mete se wo se maame no Vivian otwa mfonyini bi de koda ase wo se mi MC ano okay Mami Vivian abra Simon de sika no ebre no wokoda ho ase no ni audio no ne voice ni nyina wa ha say na sister Kevin Regina adwuma mu ho eni ne shop woni nti say ya na store na tie emokasi nyina say ya na tie ene ma na akwa akotue sika no nti say ya na tie store na nkasa ya 350 ena agent no di anymore no ya omoje 10% nti 10% no enso ya 35 nti say ya ni mukasi ani bibi ate anope benya no wan kasenti na minister Regina nso akohwe ne no na ma ya kaka ho asem ti na wo say me konam this kan koma ye bonya mempai ebemu ye be because one twi anso obi nso ba kwa akwaje ena mo na ye ne nso na bo ne nso konani since last hour no catch them no catch them say 250 ena ma yi ni decide they say 250 by ena kwa nti said yet any bio nti wa konya we no wa ntwa enso wo ba bi ye kama baby wano kra nipa fa ho che ma Regina hodi no nti makoti menena kotu ya bafi say ya na adwuma mu oti nti na me ka kire se me vi okay na kire se Vivian so to no a ye ka ho ase no na da Sompa TV no so no nipa de patapa ya de bi okumase ha o nipa de patapa ya de bi o yanko producer hwan na ye hu adwuma sanse maami Vivian me sure se mo frɛ no yenti na numa asem sanse yenchimi ntia ya so ntia asem mi hye sufa wa ha eno ti no eno so ye de hia eno your voice be ya yako producer ne mabati mu aye from musanu adwuma no na mi shira on tonku o ma onyini nche chese ehira bi e woni ase biade mesre otu mufiti ase natural se Vivian no so to no asimo de man sika no eno ho aseda no koda asimo no no ke yenti aseda no
na ho te say nim se nyame adom ho ye on sa no adwuma ni o ye hyehyɛ ye ne de enya ye ni ase mo efe pa enye ma bate mo ayefe o on sa no adwuma na mi hira o on to nkun o ma wonyim che se ehira bi e won wi ase bia de esre otwedi ampon yankopon de ma wo se o ma wo enisu ade bia wo pese wo ye no wi ase abrabo mu bia mrem nipa boni ni trimodemfo de esro se yankopon ni mfiri saafo ne nsem na nia was edini bia wo so je no America bontin so de o ma me mu bompa ye de ama wo onim ne du osu favor to abrabo so nyame ma wani nya dance ne watamfo ini pam pim hia nyame ma wonya sonko o ma woni din osi so obagidi na obagidi pa oso bambo ntwa wo hia wadi frem ofubem wadi die wonum o ma wo no mo ye adwuma nyame mo wani nya dance ne wo baabi a obetie nyame mfa ho nhyɛ wo nsa ni bompa ye sese minimu sa de mizin kan kire nyame se nhyira bi wo nhyira achi a echen nhyira nyame de ma Abraham nyame fa se nhyira ni nhyira wo ena wo ma me wa ma me nso me sori anopa na me nso ma pie se me kɔ adwuma nyankopon nhyira Vivian nhyira nkwa na opu egusi mo so na chese ohwe mudia sika ne soto no nyina akoda na di sika bae na se mesi enya adwuma na ma mo akira ma wo kokko se chime mo akwaba ojo bibi aboko Kristo adom woni se me ye adwuma me nchia ma so ntia asem sanete uti nkwa de so uti owo de sanete woni Vivian din komo no so se obozo yeni enu aba Vivian din komo no yenu aba e modi asene bae no se de o kan ye nchia so ntia ba akofo asem ti ama me free Vivian ebusa ne se onima branch bi efe no Simon a o America brochimemu o se onimo no ana me so say onima branch bi a ye fe ne Simon masa mesi me nim no na me se onima branch bi efe ne Simon a o America brochimemu a branch na wo hye udwa ana o ma okoje kejetia store no onim no o se onimo no na me se sa na me so ene na asema bahana abrantie no asoma ni nuanom amoma baha se store no okokoje ye 350 million no a wo hye mu edwa no sisie no nkane maami mom na nko take over anase nko ne maami ni mom na nko ne ono Vivian no edi ebe ya dwuma na eho asem te sei asem a Vivian ebi na no a okan nyina ne se na ade Sompa TV mo no muni mu nyansa na mu madwuma mo ya na Vivian no me na me ka kyerɛ wo so Dubai fa he o Dubai ho no Gate 11 ai ono Vivian na didi antamsa ana mebusa ne se asem na woka no wadwene ho no na nyame sumu mponi an obe Kristo ni na okasa na ne ba bi etene nkyentene ba ne mum na ekochi no ana mebusa ne se so onim Simon dia ene emede sini pise omo ba ha no se asem na ne ye de be konframem na ye de confirm ye de free from mu wi a ye be ko antoa nyama no makakọ ye o ma de o se yan ono de o kora wapa ho wapa na nsuo ho wapa ho nti de enu awa mu pa de o mu pe no o mu fanko Simon no onim ne na enu ne china na se ye nim adwuma ye te ya na ye ho se ye nkwasiafo ne se be ye adwuma de a de pe no ye nye to foso ubusa me na sa na Vivian e kansa be pa chwan. Okay, instant justice because Bible no kwafo ofia. Yema prophet in trance. Asem kese pa. Yema prophet in trance. Cause asem me wiase ete. Na menim se sa nipa ni bi sa no mo ye de a. Amadika kan se enye we ne bebu ya be me ne mafutu sem no za besi so. Enti sa ma mi Vivian no. Ene me mama no ye wa fidie we so. Prophet me mo akwaba
Bejo so katache bibia boko de oh nyame adom prophet we de wasumu on no kre sabe pese bible no kwafo ka kire ye se e yam passe Simon ne maame omo na diska ne ma Vivian okay akwapa no kwafo pese ehu se Simon ene ne maame ne friend sen ama pokuya omo na disika ema Vivian so mfa nkonkwaji kejeti ya Dubai store ni bi emra me sanifa eye Vivian na sika enko benkum tentem okay omo na de man no so for that na maame no best what this store no be my back say si an sika bem say aboa ne da fidie ma ne sunko na eja na ne sunko ti say kwa be ne be fa so just ye no mbe hia just me no omo ne me hia am kire omo ade bi ombeye eno ano no ono abeje mu titi nya kasa me de kama ni hwe jama se ya kra na crash ready nya kasa bia enya ni bresem a ye won krofo bebire omo hwe amanfo store wo kumase ya omo nya bidie na wo de ne beja wa wo de also person of akura de ayasem o prophet fa wa man to gba my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 achina santase nyina fa Jericho Junction ehọ na metena se hwe nkrofo ye hwe omo abrabo nkoye enyoma bi ahinta omo so bibie mu enkoye na china ye tena se aye hwehwem ebia na honhom bi hye baabi na eha omo ebi nso ana abra no adwuma potie se omo ye na ma bra ne koso no enye no na omo ye no de bia meka se wiase nipa etoda nipa suban ni bi ne sonsono koye pe na difference omo se nipa wani nso ohunu na bra bomu odi ni tipempem saa na ni bete no na bra na abebo no a kasa wo bobra wo pese wa bobra Sompa FM na kire wadwuma potia wo di free soro baaye adwuma potia nyankopon se ye adwuma potia wo ya obeyeye akasa wiase nipa adwuma na ma nipa ye frɛ wadefo wonya adwuma wonya odefo ye be kire wadwuma potia se wo ye obi wo mpa na adwuma na oye ne ye na adwuma nanso ahonhom na eha no akina ye tenase ye be hwɛ saa nyoma ni nyina ɛwɔ santase nyina mfa Jericho Junction omo a nyade bi ha wo mo a mo koda ne dua obi wo ha yade na ha ne nye duabɔ enye sunsun mu ade nso koda ne dua ni nyina na akina wo ba ye be hwehwɛ ni nyina yade bi ha obi afabra ye hwɛ na ye da ne so ne ye san ma wonduro a be sa yade na afiri ho yade bi ha obi afabada ye kina my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 kasatenten toponko run for okay prophet de ya na me hunu na me ho ato me kire se Eastern Justice ne ehu ba bi asem ne wo mo kama komanto me won so ma be hia eno an se akeke kanyo ma ato ne so no abeso ho na ma me mfa we hia kuma se ma no bibiri o ma yo ma so mi nim ba bi che obi ma me kromfo bi be fa me nkoko ye frɛ na afra ewo Dr. Mensa Tukuru ma bi om ton kokko no menom ko boni bia usubi no so na mesa kwanto ade akudinem se de bia krono semban semfo se ba na mama kai no Panama be sentra se Panama time no so nyame adom ma me Panama be sen nkasa mumu dudodo kwaku montana moso sondodo dear azuka say hey kwagu what azuka je mon no ma wi wo fi ha o yo ya na emerwane ba na makamfo mo sha wai ai emerwane ba
Kwakwenti. Yaw. Ye nin komo kakra ho. Megidi se yesua de kakra. Ba we ni nyina ho ma yenwan mo wa brochire. Ana se mo wa ha. Mebusa se akwada na bra na ode ne koma maami. Se na nipa ofie. Meboa. Nti we ni gina ho ye na efie bi wo ho. Ade wo fie a na yetam kwa bonten ebi ni. Se wo hia nwiafo ana se ma papa bi. Me kan se bia me ofie onka me ma. Kame ma me ni akire ma. One ne bompa ye park so. Na me ka se nka me ma na me de ne de efie ye som te gale. Edu no ma bi ho no mo a. We nya de sua de se ade da fie a. Because se si ukrom pete du na ma edu me bi ebika. Ano kwa bi so. Asema ye kan ye nwa mai o mo te se o mu bi na story wo mo a. Kasa bi nke wo fie. Pa ya maso. Se ne bompa ye, ne bompa ntide. Nyame sumpuni. Ena matam sika. Ena mo de. Ampa akra na so koye no. Se bi mpa ye nyina ya fankrofo bi nsam. Me ti asesi ayi. Se nyankopɔ to me nsam am obi a mayi na ya se bi mpa de wa ye minti. E wo kwan bi so. Pajo muntie ne yo. E wo kwan bi so. Nti akra ne kwa abrochi no. Se maami wo ye ne boni anka bi asan komodie ka ma so. Opom paibo mo bo nyina no ye wani pabu akoya ye te afidie so a ya tena afidie so ye kwa ye ba nkrofo ya bo wo mo e wo makodro beto obi afreda but obi wo wonka ye akora no wonka ye sampa maame no sabi ye di ni ja no o de normal 1 or 2 tin bi ahwe e na ye de maame na maame na de a wo ye na wo di atam na wo san di na se woni makola no ma ye maame ne se ne se eye bufo na ode ye se no na wan reye na obi fa kire se wo so ni ni di agira na kwa ya asem but on can say minima kura no na se kire se eduabo gira na oda ho but on can say chewe se ampa akura no mini no meni akura nta ma anya ne bone o maame de ni bejami ni kuro bi ehun bia wonka ne ma akura de sika ne breme se ode wona me ana bibi sasa na me de mimi fi se sa na ka anu ye better than se obedi atam ana watwa se bia busuan mpoa pajote ni o fine sika na ekodi maame ne ho no it can be say bia akola no kasa o ne maame ne de kaye no a different from the ehun ye maame na jatum wakodi adanse sampa kwasi de ode maame no ena etwagu yi o faswa basui ampa yawo obetimi di ade mo obetimi amam sika bi kwaku de ode je ana pe bibi na memie mawo se me dis odi sika na mame wona wode maame but ye kasa na edi akiri me de cheo ana se kasa edi akiri se maame ye nyina ye nye ana se me maame wa brocha na me nwa ba bi ho ye na mo afefa ye ne omo nyina dai e ba be ka ho ne nyina ya ye sa kasa bi ko so ana se wede ye maame wo hwe me maame nso se pem previous me ye okay no maame e jiwei ana pesto na me han ma obi kura timi si da ma obi se maame wo hwe me no ma pes asase na me si da ma ampa kwaku maame musi wasem we tisusu ampa se kasimo oni krata ene ye board man ba fia ke behu de yehu anwumire ana an ye board man ke da bi ke yehu na so kwa bi so no mi tie ensem bi kakra no maame ne ye ne se be simo ne se be maame no ehwe no eti se maame na ye store kwa na ba wo ba maame no onya na hokọ ne maame obekwa akodidi tio obekwa akodidi chese woni maame na nya sebi maame fa ne eba ne maame asam ana simo ndi sika na bre maame ne se on pesto no onye ma no ana se wonye nya ma no mini wo binti sa na meka no eye kasa wo yawo ade we no de bia me kasa wo ye bibia ka ma obi a kasa na wo ka di eche ma ye wo kasa kora wo ka tina na me pesi mo no tio lumba jisikai fire meme wa brochire pe bibi fire ne ye nyina ye ba ye didi hu e different o kwaku waboa me pen tamane ye wo sompa se man sha kura bi anka de medi eden nanso ne mabedu Canada ha pe bibi na wonso bia wo fie na me so me nyamaw na wonso fa didi hu anu so ye different ana se je ye ne mo me ma me se ne pese oba fie ana me sister bu a me pese ono so ba fie ye na oni ni mienu nyina meka che no na mu mienu nyina ma ye de mo be transfer na mo nye adwuma na enko kama eno so no e different ti asem ni o asem na da onu miere ni akwada ndi sika na bra maame no
eno ka chen se gestor pestor na menje maw eye menje maw ana yenje nye tio eti ye ka ne ehwe nemom maame no woma ne kura bi na di se okoka se wonim eye Vivian no okoka se wonim akwala no ana sa akwala no so ka kire ne se gina ye me ya se akwala ne ko school gina ye store no ne mo em benefit ye nyina eno de na wo income wo adwuma ne mo because ne wonwuma bebre wo no ni bebre ama amane so wo ba utie sesi akoda no so asese na sika no ye ono ane dia tie so obaje store na mane maame a nto mfa ma no akwara no se bebre ama amane ama etumeje store aha tio mi ame dia yaw sa no ma no wo ka de bia na wo ka ne se chewe se yen hwe ono so se be mpredwasa nya ofitia na store ne be store men Vivian no Jimmy a wo Jimmy ne no ma wo ye kakra ne se o kase wonim akora ne kora ono so nka ne kora bi ewom sa akora ne kan bibi sa atre na o ma ne kora mpie dan se obetwa ntro se ebi akora ne de ayi ma because eyomu mienu asem se no ne akora ne mienu asem na kan ye e na kire be pie ya e na nyina ye kan bibi bo a sata ma no ne kan obi anu ana me bo a ba bibi koso kakra nkomo bi koso a ebi aye ne etie akora obi anim akora no de akora wo sha me fan so sha but ohun se matra ba bi pa ma nipa na bo me penti ma me atimisi sa da but so obekese biti producers no so obekese te say de na kokochaji say wonima akora ne kora asama ye ke wonimu ho hwe ye fo ya asem nko ye nim adwuma de a eno de na make chance on so kwa bi so no oya man so ani abre chese ha no obi ba ye ntie nipa ba kwa asem dai emfa metra fidie so enso won ka ne kora wom ena asem na da esa besepa de bisiko nya be ye ntase ne ye ne ye kasa be ne koso ya ojade wetu ma me ya fa different ti asem ne yo ya ojade wetu ma me se me kasa jade to ma me me mfa ncheo ya ade we de free makum mfa adansie ni wo eno na prophet Joseph mention abamu no eti se ne kuro bi wo mu a ya ma me ne ni da but ya me yese wo didi atem Vivian onye very careful ye de na tem didi na odidi ye de mfa ho because anko nimnyan sanso a kede ne ne ka no ka producers friend no kunya bo chenchirem ampa akoda ne akoda ne maame de ne breme me hwe no ena adru baabi na so wo maame kwan a de me fa so ntie na me so manya baabi asi eti sasa na tie de a ene pe bibi na me so menya mawo ewo ho okay ne mo ko kesa atem didie ne sa no ma na ne kura bi o ma ne mpie dia masa obi ade yira wo hwe ope etim da yaw kwa ku yema ma me ni tie ne on samra yema luban kasa ah ma ne kura bi producers ne simo be kasa china mo kan kire no mebre na ka ketekete ye be kasa china because asem no se yenya simo anum asem no a ebe ma asem no witi abampa sanse from the scratch and menye sure say simo bone maame amane ti yenya simo no komo na bebo the nation sanka yenko yanim ya already nyango bon shani baby otie na onye obi akase omun komo na ede ebi nsu wo mu na ne amana ya asefema ya simo na asem ni nyina gina ne so no 1 ono na maame ne hwe no 2 one ko ya odwene se odi ska beba I think so maame ko ja no so no maame ni pe store bi aye no wo ketia Dubai wa kanya ne be yo ba chiri ya ne be sendiska dinkomo ba na wonti simo dia enim ne ne o maame aka kire simo ntia bi a simo anya agensesa bi a ye hunu ne aye hunu dinanke ye start ye na simo mum na ekasa sisi na maame ne so sisi dia uti o mienu nkomo na wo hunu dia gina so nipa na ngo be boa ye bible no kwafo na nanka ebetuma hunu afiri ne ho se simo diska ne che maame no anase okaso wonya adwuma na daachi bi obeba ba baje ene ye nya ne ho anase maame ne so kaso wonim simo ba bia na ya mpa because voice ne tie ne ya aseda ye nim maame no ye nim ne voice die ntimi hu se ne oka se enya me no ene ne odaasi e ono ano no ana enye ono a ye ntimi hunu ne nyina ntinka o mienu kasa ba ya na nge atima hunu ne yatimi akon e de akoya nim yesusu se so obi atukwan no de ade agyawo a bibia no esi ne kwan so ba wontimi maje ena obi tukwan no de ade kyewo so a wontimi nkoma nsa nka so obaje na de etu di nyame ya adom ne ehunu se Simon ne se mede maama me na ko mi no nyina ti ase da ne mu yi a
so obi di ade e ma se fato a nya ho asedani so oti asedani mu ya so obi a che wade a wani na ehun anigye ne odomoro so kasa na maame ikan because Awurade nhyira pa mu adwuma nye niema nkoso de ade to me ho asedan tesa ndije simo na atimi me ehunu nokure wom bakakre de je abusuani nyina se mo na mo de hye no mo ne nkasa se yefufu o man nye fufu me de che na fe na madwena dane a ne ehunu nkomo ne de etomire bi anyame betima pagyawo na wade ba ko bi agofa no me abeto so because nipa otise ya waye sika na wahunu sika kakra saa no so also de che na o dane wano a obechini nruzo wo mfa njewo ntuwo ze china akura wo bo obedasi uyi na akofa ntanse bia bedi wachi ufiri se maje ba na no ho no me bi di asem ba wan fa nche na ye wo dia so de ne mo mfa na hunu na me hunu ugade ya ye wo dia de nyame kura akoma mo hunu ne se beboa na asumde atima ba medamase Lawson beverages say yentwitwa bi yemu bobi durema bitters ni ginger liqueur no aponto na bedi ntu ni nyina durema bitters ni ginger liqueur odofo owo pabwa ko pebito wate na sese no durema bitters no 1 to 2 to na manfo twitwa pa utumi didi no hangover na owo Osei Yaw Oforisuo so Lawson beverages say hebra bronya na yekom no bema wo sika sema kosoro pa na so watumi ateso emfaso 0242133577 0242133577 say durema bitters ginger liqueur si twabi na gina na so orofo nya bia ni bia debi he bia bi wo a wonoma na oti edwa wo gagaga he duane no kura untumi eni na bia Ghana fo agi adu atumpa eye klobie orofo udi fie du nwotwemfo asem koso ba pemfo ntumi no bibia enoa ene klobo ene kese na kamitu so na awohu enum bie enso so omse mami tutututu no basa ene edwoda ke fie da kamitu bi Sompa FM minim de kumase manu bitumi jo dwadifo asika wo mo nsem wo kurum ha baby abenanti akoduru abekọ akohia bie no yem be hyew ondo mani tu hwehwem so fosu no na ekọ anuti monka makomanto ye mepese me comment nyame ya domo chena metiesi mo numa asem wi a na maturo me fire Nemo mabrochefo no bi nye o ma adwene se sa ade wo fi aye dodo anu asuro baye ntima ka kira bayifo se wo maduru ba bi o ma bayifo ho nto wo mo o ba bi ado ba ko jae wo ntansa aba na mpese be hiti po mo ene do ne ko bom pa ye kro hu kwa do afa so ka kuro petedu na makebika ma me mo kama komanto ye mate sanse Vivian no ontumi fa de ne trasa aha onye na adwe so be store tinyame ya do mocha producers nye ni Simon nkomo na mo sanfre Vivian no ebia na sabia ku sabia nya do da sumye paso a ni kunu tu na fonti no wagya jimi no kwa bi so na wo baba bi didi yatem 055193 ayeko ne mahwefo ne matifo no kodi nkomo kakra mra sisi ya okay hello yi Obale bibia moko de media me na so sa na twe no na no falumba omna samo bia onye kama pa ye do bade na se we ye SK bola sinyama ne hene e wade nyina mu do do obo ase coffee com oba me so na me ncha me kamia di obo ase is huge mat coffee amanfa obo ase is any da so me ncha no oba ga me kan se any get ni president tamunto any bo no kompa bo unma bi ofri ba ye na do ti de ko shede mu shey ejuwe se bi brother se maybe ma ono na yo ide we fa die ya ma me so ba ni na ho ya ti sa 15 mo e se pa ma no me ye toyi we yes stable as nyame ne hene obo ase mo ne nyame nyaduma no okay hello fuso ba maju so buru kata che me brani tie mo ne taw fuso na ta fini ka so yin abo o ti e fa ke sugin yen chesi mo you say wa yen fa ka mo tambo chesi bon si mo ni mo so ya ahia to fa ya ba da bi e tikita e pa mama me no ti bi nya no ma si mo ka enya mo tem tuja na pa ma no we do no further with the mercy no okay hello
Sompa FM. Baby, I'm afraid for the Katachi monitor, maybe the Nisha. Nipa mpebo koni. Na one didi matano. Mami bi na ni hwa de. Omo sa no mutimi titi. Ni mapa mu yema obi didi matano. Nyankopɔ ma ne mre ne nkwa na nyina. Nyame ma ne hunu no wano da. Yobaka ta tiam bia nyame kokɔ bia ne da. Nyame ma ne o ma no men kan wane na se bo nyina. Yobe didi matano bia nyakopɔ ma ne men kan wane na se bo nyina. Bi mapa mu di bo ma we. One didi matano no. Nyakopɔ ma ne men kan wane na se bo nyina. O Yesu din mu. Amen. Me na memo. Memo bibu amenyo. Hello. Hello. Yes, good evening. Majo so katache mane so kakra. Yaw Oforisuo mamoze. Majo so. E fra matam kase fra ahema kokko. O kase fri he. Ahema kokko ben. Yenti o katache. Oforisuo ya da mo asimi di mapa mu dia magana manyina. Na asem we no ho. Boga fo bi krimo dia to the extent say any party fie ayeso mo boa wo mu. Oh. No de kwa bonten. Oh. Bisa ma mi fo yo mo betre o se djuma be no mo ye. Kasefo kama. Dubai store no de omo tre bi mu a eye. Wa brosa so an ho muntimemfo. On se asemba ye bie. Womu ne afre womu a omu ne ebe ko sa asem no. Oh. Ne ma na omu me a kami nsi won mi nsi wo china. Omu nya asem na chiri di no ma me no me fight. Omu so transfer mu a ye. Me da mo ase. Yemfa last call American you. Bayi. Hello. Bajo, good evening. Majo so mame. Pacho me di na me ka se film kwanza. Mami yenti o. Mpanimfo si obi na wiebi. Afoni bi pesa de no papa. Nti wo ko wanya obuhwe ni bia amfa obanya no. Nti nka fiempo na obeya japade. Ana ade si ya nka mpo obenya buhwe apenya na panipo fi obetina mu a we na maame no nsuti dwom hono kumase wono se woni makwala no woni die free throw ba nkwaso adade eche. Onhwe no bi yemfa katache ni obi ade dabi nyame bi asem na honhom no hwe bi asem onhwe yi wode bokwa betim no ma ye adwuma atwa so abapa nti maame so agrocho mu nyina mo ya ade a obo emoni na ho na buhwe su kompetedu na me na damwake no okay yafa adwuma de no nyina sia ye so de akọ Sida Worship Center ono na de nyame asem o emu hwampa enso de ebreye wadofo nyame yadoma wo kyena yebehwe se yebeti Simon anum asem yewie Simon anum asem no a ne ehu kwampa yebetumi afaso sanse maami Vivian no so binim no ewo Dubai ho a yesi number 11 gate 11 mon kan kire no se wo nwene pani dwene wo sua nyansa wo maami pani ya twone so ani mama V nyame ya adoma wo kyena birthday mianu miensa bi ewa ha we every happy birthday to honest Hinda na Linda ya muntro ni mu adawroma basa anyemo na mo kayo ye beka so Oforisuo Aboagye no abom so ni ma me krache ni we free phaser ana phazu mi dem ni se free phaser de abu akwa makro no wo happy birthday to Majwa we so efri na sika sika sompa o se Majwa we makola no na sika say happy birthday to Majwa ni okraswago na sika adamfo na sika wife sika na no we so enkoma mebe kodom agiman ono deputy supermarket hefanie time bitime sa mintumi nkenkan mintumi nkenkan eno timo fa ntoto so happy birthday to omom de da so nyina na omo nyame ma omo kwatenten a ahode ewom kama Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakram ye ko long time remom ye ko ni ekuti komase ase o. So congratulations.
Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. As in the same Kwame again? Yes, mommy. I'm the second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Trotro from Kaswa, dear. Why wouldn't he be late? Or be late, of course. Star 712 hash, star 712 hash. You could be the luckiest. Coffee from Georgia be luckiest. From not the cause she be luckiest. Yeah, you could be luckiest. No matter why you're lucky. Everybody go be the luckiest. God, Kwame! Send your God the apple boom. If you pray with that toy, so would the coming of the son of man be. Hey! Is that his car? Ha! Even now, your shadow the way designer. I use my own mouth to reject him. Oh, this is my mouth. Look at that. Kwame, my son. Now, tell me the truth. How did this all happen? Oh, mommy, simple direction. Mr. Good Luck no check me way. Yeah, no. Easy car. Or dial star 712 hash. The devil is a liar. He picked his ticket and entered his lucky 5-digit number. How much birthday? Oh, how romantic! And he followed the prompts, yes. And then boom, confirmation test. Fun. One quick, pick 5 numbers for me, okay? I'm feeling like 7. Dial star 712 hash. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompts and let destiny handle the You see how they love you now? Yo, do you have family payment seminar? Before December, may release a motivational album. Patapa, my super. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform. Oh, Jose, and I'm the SMS. Coming pan, Nasana, Michiana, what me. A brain I didn't know. Kingdom Garlic Bitters. No, not benefiting. Me benefiting wine. Also, got told dear. Abrewa, the smell of Brente, Mishuve. One antique crana wabre. Name Kingdom Garlic Bitters, and in the capsules. Nina, what dear Bribia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama wani ajise. Send your na my wife complain one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules enti. Say sia mpaso aye deck. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emeni chienya asumdie befi abrebia. Obabia o de po aha no. Edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obesima. Enu oyi wo benya bi wo bia ye ton no bia. Kingdom Herbal, no challenger.